Medical Dom, where dear Chomis Medical Dom, dear Cho, our tree queen, Ewaha, and a berma inti Ajiman, so Ewa Sankomi, awake mineral water, Super Sem, build your dream house. One also Adarama Edisa and Komoy Edibro. Makacho Briba de Be Champagne 40 na Ambrasim, and ya Quenya strong quite. Untanya Tibribionya, you need to utilize it well. Also tell us neti na also say assembly na peso busa emwebi ananchiri mubi na peso tiasia etimi we din komo. Awotwe de mani sound ma mensha se infuse na me say eja very man tin sukuta eye nyoma bi woni se eja ma chi na boko de Adom akwa na de kuta na de white cane. White cane no. Okay. Say eno na ode na ma ema obi hu say wo ye nipa bia unhuna de. Say ode na ma. You should na ma. Eno ne dia dance say ema obi hu an ani boss wo hu say nipa wo koi. E hu ade. Na eboa wo kwan bi so ma otimi hu wa kwan so yi ana. Eboa se wo kuta ni yi a ebi awo kona bibi wo nimu a enka ebi a obekwa kopim no. Okay. Eno di kan koka ansa na wo hu say me kwa me bibi wo menim. Okay. And it says a boss aqua so. Okay. Our Chimaru Samra so Wadaruma obetimi ananti mu kakra ebrasa yesin to ibae. Oh okay. Ya fa me. But to me come na me say such school me krum no. One day bina because school by na ni no na akekame. Timposa ya fa na aso na red. Ti ya na panana edim ko clinic boy ho no snow en fanko Cape Coast e ko mu checking bibia yam lab bibia mo so mu hwe tomre fa yetu takwade European hospital also bonyo so kanebi hwemenina no so niti no say ohun fort so hu say bibi ko so ehani no but ohun bibia fort ni free ona video etc local papa wa wonim and say a comfort need any form no age asembe ne yeken. Oh, let me show them. Bear 6 years. Wow. Bear 6 years, yeah. Okay. Inti sa brand nyina mu no na moko akonfo ne asofofo ne before beautiful. I want to be a kanko we say. We na cause obi a so de na drogu so. En kwa na me ni say no me sure. Kono bia chedo na omde guso. Obi chedo bia no omde egu ni so. Oh, ana me ni no me say again some kra no. Okay. Enti ama osuku konesin to be mana Debi aba sa no time ni dum kra ni edmeko school we kropon school for the blind. Yes, what we need you adusua hunu no na won so na sa bre hwe so awofo no na papa ya papa de na op school papa de nti edmeko school kropon enti ho na okosua bibia ewo ese ya de minim bia se so ho na mesua no ye ka say wa ware oh ya ma ware wo mma Yerenti papa Wadaruma na onso unchire mu ni de wen awbrasiem me so ya mfa nwa me saa na ma wofo kire se be mfie miensam ho no na me ni frase eno so saa ene nante dinsifo ni ade aso a se ne amenu yi kan ya eno nyina aka ho nti me ni firi de kakra me hye skru ase o me kuru man kasa anya nchirim oboase side oboase na fe me komeni mu na ha nti ne ba ne se me koto aso ekropon school for the blind and frafo school no nti wona me ne awotwe kra ko hia ho no nti nyina ye school mates I see enanti mu ye bob banda besine ayeda so na mokasi ani no dia na mutimi guru ya bepem sampempenje challenges it saying awotwe boam kakra eba ne saying so okay school ho no na ye hu say ye ne wo adom wo music mu na schools na wo instruments wo school mu anti no ye na ye music ndi no na ye yandi ye school ni short no ye bo ban yankasa ye beti ye ban e fa na Adom professional band. Yeah, that was 1983. 83. That is a band. That is band. And a boy na 1990 year accident. I was sefi. Namoko diagro. I na concert ya. Yeah. Na kan ko accident nti. Ama instruments ni na say
nti ho na fi bambo no eja kakra eba fom kakra fi de yɛde kokokokoko mesi yɛkɔ ba na fi yɛbɔma asɔre bi koraa asɔre bi wabɛka ɛhɔ na fi yɛba na yɛbɔ instruments ma wɔn so yɛka sɛ mu ni band yɛsɛ ni band David yɛka sɛ Adom akyɛde no nyinaa mu ni band yɛ ni instruments mu ni instruments yɛhia bi wow yɛbɛba so na Ghana agye mo fɛ so Ghana abusua agye mo fɛ so baabi a mo firi ɔmo agye mo fɛ so anaasɛ ne sitiɛ abusua deɛ sɛ abusua ne nte bɔne koraa ɛna abusua nso nyie mu sɛ bia dɛm die ne nti no ɔmo yɛ ayipɛ mu abusua ne yɛtem kama abusua obiara ne abusua ne tie pɛpɛɛpɛ na mo sɛ ka sɛ ɔma no agye ɛfɛ so a wɔ ɛkwan bi so no yɛbɛtumi aka ne saa ɛfiri sɛ yɛnam no a ne yɛdi adwuma no na amanfoɔ no gye ho na amanfoɔ no gye ho yɛkɔ a sɛ yɛkɔ concert no a ɔmo ɛba ɛbɛhwɛ baabi a yɛbɔ band biara no amanfoɔ ɛba nea ɛsɛ ɔmo yɛ no ɔmo yɛ ma yɛn adwuma bɛsɛ yɛn no mu no na ɛmmoa no bɛyɛ den ama yɛn nti yɛka sɛ mo kwan a mofa so nya musika no kwan bɛna mofa so didi mo ɔmmai mo ade hyɛ nea ɛteɛ ne sɛ ebi a yɛwɔ mu a na ban bi ɛkɔ baabi a yɛtumi ɛne ne kɔ ɛna sɛnea me nua ne ka no yɛtumi bobɔ ma nsɔnsɔre no bi nso so nti hɔ no na ɛgya yɛ nkakra ana me nua yi so yɛ CDs na yɛde nam no nso ɛwɔ mu a ne yɛnya kwan bi a ne yɛatontɔn bi nkakra ɛde yɛbibi saa na ɛno sɛ no ɛsiane sɛ yɛnni obi a ɔpromote ma yɛn ne nti no ɛma ɛnkɔ papa I see enti awɔtwe so ka wode kyɛm sɛ wode agya sɛ de awurade di masɛm a me baa deɛ clearly sɛ wonya nipa bi ma wɔn bɛbusa sɛ na awɔn wɔn bɛka sɛ wɔn kɔ wɔn ɔmo jɛ ɛnti sɛ papa sɛ wo sɛ nyom no akyɛ nyom ɛba akyɛ nti no sese no deɛ ne deɛ mfa sɛ wɔyɛ mmerɛ ndese no nyom deɛ yɛyɛ bi yɛyɛ foforɔ hɔ a ɛne sese ɛyɛ kwasan ka binya abɔfo na nkɔmɔ aboɔ na promotion no etumi egyina sese nti sɛ ɛhaw kɛseɛ paa ne sɛ mo pɛ sɛ mo a mo bɔ mo ho mɔden sese yɛhaw na etu ɔhaw number 1 yang me ma yɛ nwum me ne so ɔso wɔ nwum ɔso wɔyɛ bi si unsa yɛ de cities naba enti nwum na say 1 yɛ pɛ first na yɛ no producer no yɛbi obetuma bɔ nanka wɔyɛ promotion ma yɛn ayituma twa video clip nanka enwum no betuma ɛda kya mansan hu sɛ kofu so ma bɔntia enti enwum ma de sɛ de ne mienu de di kan ne sɛ dwuma mo twa no pɛ ho video very we be twa video de to so ne sɛ mo pɛ instrument promotion no be promote nwum na ma yɛ enwum ne de menyina kodwofo dwoa na mu nka sɛ enwum ne de Adom FM ɛne Adom TV yɛbɛbɔ pa support mo no de yɛhyɛ mo saa bɔ no Adom TV ne sɛ mo banya ko any clip mo nyanya clip na epo be anti sɛ yɛ nyanya clip no yɛ clip ma ya na na kyɛ sɛ yɛtima boa mo bana de to so biam ne yɛ instruments mo amo na wɔn bɛbɔ ba na ma wɔn bɔ guitar mo set yeah set o set so me bɔ organ so bɔ organ so bɔ ɛna me to me nwom ɛno enu enzo no so de master drummer nkasa ono so organ so ni musu yie pa it is a munya sadia na that means you are back to life. Sure. Money beji. Oh, hey, baba. Say and say etnasi ma yenye adwuma. Be ma betnasi wenye adwuma ofa. So you can be come. Say be ma tenasi titi say o mre yo wi. Still enye osi akwan ma wo. David. I see. Well, I find what join here. Yasem ni dwumadie no ana ekoso yetieti
ɛyɛ ankrankra adwumaku a wom nneɛma a woyɛ ɛhawa ɛwom anidaso ɛwɔ hɔ afutu ade bɛma nkyirima nti saa nkɔmɔ no ane ne Adom Professional Band AD Adom Professional Band de Ghana for bɛkae no wom kɛseɛ paa ne era awɔtwe koi no ɔno na yɛdi ka tore dwom ɛde ama ɔno sɛ era de di masɛm ɛma me na ɛno ana Ghana fo nim paa ye paa nti ɛyɛ ade a aboa kɛseɛ paa yɛwura awɔtwe ɛne yɛwura ɛyɛ bɛre mampam twɛ munyina ahoma no so nti munyina ahoma no so na me yɔnko bi ɔyɛ Pentecost ni menka ahwe nkyerɛ no ɔtɔn instruments nti ɔyɛ live ɛwɔ ɛyɛ radio ɛso na mebɛka asɛm akyerɛ no ɛsɛ ɔmo yɛyɛ yɛbɛsɛ yɛtɔ instruments ahoɔfɛ akɔ aba okay say yɛbɛsa aba no so biem yɛbɛtoa nkɔmmɔ no so nti yɛbɛsɛ yɛyɛ instruments wɔ adwuma but yɛntoa so monam yi deɛ hia kɛseɛ paa sɛ deɛ mbɛdi deɛ mbɔnom no ɛho asɛm te sɛ it's very important okay ɛno deɛ ɛyɛ a ɛsɛ ɔka na important na ɔsɛ ɛnyɛ easy nokwa sɛ ɛnyɛ easy mo sɛ sɛ kɛsɛ adwuma no mesa kɔ sɛ yɛwɔ fie a ɛnyɛ adwuma biara nti ama ne ɔka deɛ ɛnyɛ easy man saa but eguso a a struggle a way out. I see. Ma yɛmfa mo nnwom baako ntwam na yɛmmra yɛba na yɛnkɔmmɔ no yɛtoa so a ɛne sa mi souffre, me doña mi temio.
Obekai Brabo Sajui. Mintimus and Amusuku and Naze Obekai Brabo. 2001. Oh, then 2001. Okay, Menqua Homano so quickly enough, yes, I'm back. Odosafo, Odro Bernardo Drew Nyako, a regular panel member on this show. Aquaba, no matter saying. About the other Roma, and I've not taken it. Said you mind in Navana, and I've not and you would say what you. Oh, my, a rubber doom tip. And you would say what he. Oh, Gradinako. You must have been such an inspirational song. Yeah. On mine for nothing. Deep your betting way, yeah. It tells you, say, I mean, there's something. I see. Now, what are my eating Komoyan Wafre until you ask them the same? Mine, I was a 4-year or more studio cassette. The last part of the conversation, I want to touch him, you know, say, I bet my dear Sabi, what you want to win, Yajuma, this is the way it is. Obisan or so, where you're na Sabi, and yet Nipabako, a Busian cool, and a more a Juma say. Master Sabi, or near Juma, how so betting me to take care of the family. And you're not so a boy, a mamma and a Busian, or boy, the entire people of Ghana, and I said beyond the Nucrampo, will be obtaining your chip, your cheek, Casano, or Tinium na, say, Wabonium. And she said, I'm moving here instruments, and near my babu, I can't do a mobile to me, Atonium, attaching the person. My already met 2 sets at the moment this year. But I am saying, when you should bring at once, it is me. I'm saying, be warm enough, be I am. Now, dear, how many say? Oh, I read the Kawasi answer. Oh, we are saying, I have one philosophy say, baby, I free now about the need to credit. I have someone from school age, Presby, your course in Jones. Yababy University wa hana nyamia do bebe yakwa kudu. Sabi ye mfreti ka fofiu. But ye she bebe nyankopon de free no de ababedu na. E best to say Bible no e say Bible na mra step so. Se baby bia na be ru ni ba sensia nyankopon wo ye. E na nyankopon so ode bibi dua ye so no de aboa o man. Ono anka say de o free soro no fa e man be she wo sem. Or the big dua obi so no de amount. And I see no reason why if you have the means, that's I said, we wouldn't hear no, so I reach out to the masses. I be a positive one. Why won't you support the best? It's of a good cause. It's of a good cause. And to make 2 sets at the moment, been a motor about. Me quack about me for me 2 sets. I won't go back when you stand by. No one to accompany you. Hi, anytime. Hi, me 2 sets at the moment of there. Hi. Yes. La ila lao. But what jinshira na free menuma eye me ya chen bibia wo mi wiase. Na unim de enti ahye no. Wo mo tena asia na to makoma so bere wo kan sa asem ni wiye ne se. A consider ba ko a e ka mienu ho no e wo mabra bom ni so mo hia instruments. Wa na me ka che production team for say ba bia me to instruments ma masafo no. Ene wo mo fresh sisi ama me. Na me mfa papa no nto eye mfra mem. Na men kan che se omo firi apɛ omo saa kwanya no na omo nkɔ saa bia ho nkɔfa na ahofe mapem na amame amasɔre kwa kogina chi all try all the numbers so de metia ne se yewura Bernarda onso ene mi nyantie se opɛsɛ okogina se mrahye bedwani e wo takrade mpɛso aso Bernardo do nyako erade nka ho na asɛm no aboto me ama minti bibiase na minti ase enso da sa na tie minti bibiase na minti ase enso da na mati ase de enti anipa binum genuinely nyanhwehwani mu the word is genuinely free wana komam eye de ehia nya de fata enti medase na minim de because me ho adwiri mi yesi de goose pimple ya ka se prekope se me mo anu aduane wanu aduane nyina echi no me sa de ba ku si echira ma ho ese extra power enti se weni kra hwihwe si forma wo ahotoso woni da so se Kristo ma ye nko ade a de onu abusua be de emoda nyame nkoso ntrɛ ohim na ɔma onye nipa ono nyame se obɛmoaye
Amen. Nipa will limit our brabum, but nyame limitless. Inti anopei se me come ho na me hwie that limitless spirit no egu so se baby a wo de afri abanda akoma account na wetimatu sa na mo we no eye me debro so na sai ma asefim because de ahoya kakra bam se wagimi nhire bi afri wagimi nhire bi afri mo yeah na me ne hina pa bema we de munka bibi nche di hye na we de nyame de na bedua ha no pani na opani den kra na betumi aka den pa se asem no me ayi mi so obi no nyuma ayi se ne maso dae na mi nya ne ebi se mi hu ne amenka eti ne beka enipa ni hwe do me nipa enipa oni hwe nyame nhira na ebe hwe amane mum emane ha wo se wo nhira na ensa nyame nhira ensa ebi se akonkonya no kra wo de mai yen akonya na wo de mai yen betina ha no kra no enu kra waji wo nhira dada amen eti kese inu asama enka je metia no asam no bi kase aboto abo mi pusa just mi ho adwire me eti yeni bibia be kase nyame yes enhira no enhira ne na sefo na busua nyina Amen. Yes. Eti yabeda ase once oba head yam say oni kwadwo fodwo ne mpanyfo to mo nkomo so akiri ho but mami shraw no nkoso nya okese all right so Bernardo Dro nyako regular panelist wo Adom Dwaso Nsem dwumadi ayedi no and also presu bi ramra shebedwam on the ticket of the New Patriotic Party wo takrade impeswa so now what is our doye abro adwene ntiase so dia bro say mienu prekope dia mudi di dwumana na se hwehwensi for mo na masa dia to ma kontuo no you wishing good luck yeah me musa awotwa hedin na obusa no se enyame aye som no kra no odwene ne ho a se ene wuku ada me awotwe pa hotma ma sorry se me betu nyuma hye nyame ni munyam na nyame de sidie ahye mafunu mu ma na osade dwom foforo esa be dua oni pedie nem enye wonwa wonwa bebre enye wonwa gele mentias adnase am say na sare ti ba mentias papa well you come ayedi no probably you want to share with us also in Cranshasem adwenkyere bi wo ho opeso di susue bi ba o say yasem ni dwumadi no nano da na ye taxi driver bi nano da so na eye obi ono susue adwuma nano da na eye obi nso ono so topa no iti sa nyoma we nyina na ebo wo ne ye di shepu obi adwene ne na titire mu ni abrabo mu ha ne kodanda ne ye di bi so ye futu enti aba ne say no mema minute enum answer myself back to studio had me say na many of my baby ne kra na de nondu the hono de abro ma refi say na akwa ukwadai say black eye na to so na yeah black eye at better time nipa onyenzimani so odatum senzimani say de na hu bi da black eye fantini so yetuntum hey nipa se me datum say o ni nipa ba na jimi so odatum so onya kwesi apia oh yeah Clarence hey e de aja onim na pa o Clarence Kwesiapia Black Eye. Oh, I see. 0302-216-561 and 0302-216-562. Nyamisha adwene so daede yasem ni edwumadi no ebae. Maachie. Oh, yeah, nyamisha kwate. Nyamenya okese pa esanse enkofo benya bandi na no afọ mama ha kapapa yin ho mo ha. Onyame on trewushim. Amen. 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 Any player must know yade adopay no won papa. Yenya ye bi cheche hokra no wo de imagine. Ena da sen. Na obi a me fra wo se yanfa wo mu. Enu ti me wi ase wo ho a wo ma yenya di pa bi say papa. Because bi bia betu to nipa. Ya wo no na ni cheche ho. So ende wa ye ni frani. Papa na okopre no. Me say ni fra for wo ma mu ni ayare for say. Omo mpake papa no wi ni na wi ni a minim say. Ya process e beba. Amen. Well, Bernard, one my chilling story. I know paid one my no my BBB on but matching upon to say hello. Patrick Bokodier. I'm not the movie. Patrick you. I don't even feel it. Yet you. Obi Nyame Shirawo. Mo ye my pa e magana man.
metie mu je se no junior se bibi ta e koso eya na baka si ni pe fo do mbeti ni aboa Ghana man se Ghana pe fo mo akumapa se o mzo boa Ghana man se on fa ta akumapa na fa mbo Ghana ami ya da se machi abusuya na pom ti say ye huye nampa to mi di Clement kaba Clement yes meka na jina ho o bo Clement kaba kwa o mo si inti si meni ya je no so master meni anti ama metinti madan wa ha meni uta sia memfo manyankopon ne di kan ami ade to so mienu wa udi nka tre wo mu na wo ba no enamo so ana sababu si bien kanipa enam le so afinti bia no be ba no a ani na insiran so nka nokre nokre yankopon nya okesie amen oni mi team ni nyina wono so to the bottom no ni hu pa ba e de ma no demom me sha no bo se obeku insiran no feseka amen Amen pa. Well, yes, Uncle friend you do so much. Apom to say. Nyame Adom ye o mahene. Good. Patriot you. Efe me eja ni mo me is the gon health. Eja ni mo wadaro ma yeti o. Pato. About ma. Kimi bi sa pai. Any big gap. Amen. Amen. Elu firi ho papa no a watumi akase Bernard Udrunya ko na enye no won afise Udru no e din kase pa emudu na enne papa Udrunya ko no minim no waye no nyame be firi osoro ahira no ama ba bi opese Udru no nyankopon kasa be so ne taso ne nan Oma nenla kife oma ne muma so nye den ensene na tamfo na ba bi opeso ode na achi ni otimi nkuduro ho abrabom do chat okra ne obedi nkomansa ne aba back to studio na ye ne ra wachi kwenu ne berryman ti agiman so awie ye nkoman one say so ma mena wasese oni frenia utwato na waje brese so do susu ye bre apom ti say yo Adom ho ye ami Adom kwa so ye frame David Jokoto in fact, the real seriously. Time now, philanthropist first of almost after 2 sets of instruments and all. As I'm talking to you and I'm driving, I nearly had an accident. I just screamed because I am mobile. As I'm talking to you, I'm weeping. Maybe the God of that man. Wherever he gets the money from, God should reward him with abundance. It is so sad. And they never dreamt of having this kind of situations, but they found themselves in it. And to be frank, in fact, look at what you are saying. Even the medical them, but Adom FM, may God richly bless you. Keep on the good work. Some of us will remain your usual and committed listeners. Yeah, that's it. Yeah, that's it. Say bibia pe ebeyi awtwe bibia no be basa die unim dia mudi amamia no pay mo encourage me more if say hobrasiem ene obuo kwanso ye hwete bia mo ma ade ya ba kopa na mo mi but mo akasa mudu ha no serious hye mafurumu ma no kwa ma me say me de ese me din na bibia da me pagya mo ko wiem na me kasa nya mo ye stron kokora na me nka mo ho menim se mo beka twato na afia pagya mo an bi ma me sha se fie ra bermenti agima ho Somebody make Canada. Say, Unia, oh yes, I do. Only a deacon in the Shinyam Sakra. And I was so, oh my Saquanian. And yet, Tifua, or Mutia, or Monso, I see him crying also. And so, Sana, I did back a hammy. Near me say, Sebi,
ɛsɛ ɔman no hu sɛ obi di dɛm a na nkyerɛ sɛ nipa no sɛbi wɔfiri nipa mu ɛsɛ amanfoɔ tumi agye obi a wɔdi dɛm ehunu sɛ ɔno so nipa bi sɛ dɛm die no etumi ba obi a so bi na mo yɛ mɔmpa yɛ sɛ ɛmra no saa yɛsɛ Ghanafoɔ no enyimu no dɔɔso dodo yɛsrɛ binom nye nipa ni nyinaa mum but ebinom yana enyimu no ɛdɔɔso tuye nyinaa yɛfo agenti tuye nyinaa yɛfo sɛ obi asi dem kakra bi na efi sɛ nipa no wie ya no so titru sɛ bia obi abia adwuma na obi abasa oba be pebia ye sɛ nipa no onni adwuma no ho we nimdi a ɔma ezo oba nipa no behwe obehwe nimdi no ho aka sɛ ɛne dem die no adwuma bi ani hɔ ɛnso ebia nka ɔma no kwan no a nko betumi ayɛ adwuma no na asɔe nipa nti yɛsrɛ omunya arehemu nipa didi dem no nso mu na omomoa ebi na yenso ehia moa that's pi very much agreement Adom professional ba dey be Adom super professional ba bema that's awotwe well menso medina sebema yeho yankopon adikan do ya osimpa mai anwoden enu fia ma chi ne sori ye ebedu ha na bi na so ma kudo fojo ona me friend no se kudo on wedim be tubis na aka me se na me pa onoma na me nyam ko mfaso menya onoma me bisa Mike this is Mike 2 baby Mike 2 ha no so okay chi odoma me na mantin kabiem ente ko fa me fa say pese ban poga yan so ye be kan ha kira masana ehia moya ko ye so tifi anya dwuma bia good na fa me so e mo dan na pe ye mra good nti me de nyame se won ma ya kwan nyina ho ade ye tumi abeduru ade abedu ye kon san fa yanko na on shira papa no so a wo fini mu asam no besin de me yanti ase wie enti nyame ndum na on sha no amen na o man kwatenten na o man ho ban fu esane nkosia ene mo so bia mu da alright na me koso akase de omo so agebre etna ehwe mu no mo ba e mahwe mu ntade hye mahwe mu tiri ho agenti are ready to kama me he said ye one oyi hey the Lord is my baba na etwe ya retama de ho me ma de na awotwe so atena no kama na hwe atade hye awotwe a na hwe atade hye agenti a de ohwe mo sunsu no me giri se ele so no so ye da na so pa ye pa na bibia tiko na we na mon kai mo mra dibem kakra ele dwum we ni cha mo kwan enti ye bo abomotie what the agent you say hey we the holiday we there o se Canada uta mi de tum bia happy birthday Koma Yanja Bonjour of Nabu or Northern Region Ghana 115 years na adan dey biem 115 years hey Oba Thomas Yanja West Texas Security no 115 as I with the so kwajo fojo ataban kese no any Tigo ana fe eye Hassan ana Ayowa any Apotoyowa aketwa de si ana be na de na nim ana gal na ebusan se eyi ni ewu ana o se on de onim dada eyi ni ewu ana o se onim ana Dominic nika efresen Ajwa Jesse 106.3 Only God can stop us now. 106.3 FM. Hey, 110522 0243 110522 okay I'll no menamano all right osa ye o ya isemu awotwekwe no no hey isemu bedo man hene kop na santi nyame shiro bibia the o twa me picture man kan kemawu bibini photos or you tough